Jammy. Nan Cecilia, they can't say, you will my dear wood. You put a baby shade or I would diacro. And none of me, you can't home gather her. Oversee your baby sobono. Ye man no talk about that. Ye bat near where be there. Omone, your professors, by ye, you have told you, dear Massa, young boy, you rascal. Did you obey a beer? Until me the number. Anachami. Yadamasisama Maya Quenya. Your friend National Association of Traditionalists and Ancestral Venerators. Yekua, a professors, our Mufrigana Maimunina, our Modomo Nananum, Edomo, Amamre, and Omo Mufrigana has so much idea Wamanoni, any Yakabum Yeni, a Sumankwa for. And 1 year teaching Habai, any idea Yakabum say, Tiku, Eddie Ajian and Anum Esio. It's in Cool Kitting Kitia, a Shen and Anamamre swinging ano, our penno, a bit me abe kayahu, na yetimia dijuma, abwa, aji or mine esio. Titimremu, a ye ancient chemists, Nemremu, your friend of Egypt, no. Nayan anum technology, a try and where she in Iana near. Enemre mo kan ho asem kira akwara ofri se bi kwasikoko ena eye wo mo di ntokwa ebe pam yen e ma ye nananom pipini ba foma ena otikoko so ebe hye na hini ase e wo fom ha eno achi wo mo to aye nanam nka wo ya wo mo to aye ebe ye ya yakayaka de asanteman no won ko ya wo ko ye no se da bi emfatu o mabiem ye de adwenum nkwasom ena bebre abibifo eno ena sisa brei abibifo emaba wane mrantie ade ye bibini bia wonpe gise de ye broni enti aye se broni na atwasa ena gise bibini efa so nanso ancient chemist anase titi chemist titimremu no wona na ba betina ye na ase ebesua ade ye na ama professors yi ene animdifo omo tin hahama omo mo kasa enhahama te nante ye ka ye ho abom say ye be kire enti ye hyase afri Kwame Nkrumah University to asuapon mu professors omo book yi mu nyina obi atro abstract an article a wode ka before nyansa to me ene niema aka nyina ho ade boa se be ye niema ibekoso ene aka ye ho abom a ye se ye bedi dwuma enti ye hyase wo Kwame Nkrumah asuapon mu ye firi ho no ene ye call UDS Tamale na wotwe ye twa mu ya ne ye wo ho ni nyina ye se adwumadi no eni edi na ne titiri na na sumankwa ahene ene boye chidom be bia pese ye fa hwa ye den no no aboan ene esi da bi ye wura ene ye tumi wura on ne ye suma wura enti ye di suma ho dwuma professors on ne ye animdifo wura professors ye kan bo madi se adwuma na ye ntena ho e wo se ye ba efi se ye se abo bia ye frɛ no Asantehene asem tu ni fi a wantimi anka na yefrɛ na Asantehene na ke frɛ ntachi afroben nti ye de ye bekan asem ya kan ye ho abom se wura e de ni tumi tai achi e boan a professors ye mfa ho se enkurase ye na na suma kwa ahena ma ye kwan se ye ntali asuma kwafo enyina na de omo ye di asuma kwa mu bone no wayi omo afrim ye de omo gu aba afum fidie so utie o ya ye wo ho aduro wona ye we a ye ho aduro woni a wonim suma ho faso no wokɔ a enema wokɔpɛ no eye enema nketenkete ne momo nim suma ho faso te sɛ sabi kwasikɔkɔ na obedi ye so no womo ne nam fikyire sɛ to ye nsuman ene womo busa ye nsuman no kwan bɛ ne bɛfa so ebe camera ye be ye phone no wo kyerɛ wonom ene ye de ati ha ne ye se womo ya abaifo ne ye pam wonom tie no ene ya ka bomu sɛ bibifo animdifo ene asumankwafo ahama tetefo yenyina be ka bom ni aye baako ni e de akyerɛkyerɛ enti ni da so bebre wo ho maye ya ye adwen se esi school se be ya se ne ye wo Christian education unit no enche ye benya traditional education unit ye nkoro on beba ho no ye de nananom nyansa wo mutumi a wo mudi bi adware yen a ye pia na nana huru se ne ma na apie no ye de bi atete wo mo na mo atimi abayi ye sa ne ma ye kurakura mo nyina adaache eno enti na therefore fatu na nanim se ye bai Pachonti ya baya me yi afofre a chene baya you cry ensem
odwan pa otua dua ne mu oduru a wo se odefo baako yekura shinapo broni de adaka baako efata odefo baako yekura shinapo yefa broni de nim se yepese ye ka asem kire mu yenka se abrofo nko yenka se broni free ha yaje o ma wa to nemom efie rent na fie ema yen loke no se won che dem na won abe ha dan afi bia wodi on birthday twice kramofo di omo de mienu kristofo di omo de mienu sese kwa de nya no mpo no omo de aboyen national programs anke wo se sebi na nanom ye bom mama ne se ye bedi dwuma no ya se ye afrim therefore ne betimi aka obi antimi nka asase so enti ye kura snap broni de adaka baako de kire se ye pam wo mo ene ye se kura ade kama ya akaidum ya to ye bo ase de beye bosome miensa ene ye dwidwie nana ye de kire odo aye wo ma no ene ye se ye de beche no ye nwomai ye de bebre no abstract obehunu nyansa ne ma ahya ase popreba entade a ye de hye ye de che school for ne ye de kakra ka ho ene ye de ni nyina abase ye de beche odefo tumira otumfo tumira enti se baya nana chiame wani a ye ne wonom ebaya a obeboa ye no papa ya wo nchen ye frɛ no Kwame Asamoah o ejase ema Africanian mission ono anso eka atwetwerefo ewo National Association of Traditionalists and Ancestral Venerators no eho de oto aso yi ti won egina atwetwerefo ni nyina nam de oto aso yi eye Lord Bosumburu Taiko Ayate ono nso eye Nanatan Osuman kwa nti ono nso na egina asumanfo ni nyina nam bae de oto aso no nso ye Emeritus Professor Kwan Kofi Bafo or Chade wo University of South Africa and was Chade wo Apiamenka University and was Abua Kwame Nkrumah University ninim de kwa anim pa ye nyina so na ye professors ni mu panyini nti wonya woman bia behunu se nkwara nso bebre wum and ono so gina professors na na mu de oto aso no eye kwabna mo anso na ye frefre dom ema dwumadie no ena panyina odi akire no de megidi se meboni di ambe kai no ye frɛ no osofo konfo kwam dankama eye tete Africania konfo damwa ne som no ono na sisi odi animu ena ye nyina ya ka bom se mechi adefo na enche ne enka kire ne se na dawroma so de ne tumi taa ya chi a ye betimi akoya animu Medamasi. Miro adaroma onana nom sede omusie ne bro. Selo 240 no. O so domas papa sebe makabo habum ana wabetia no. Asamonyran kwaya brofosem ampa kwaya aya brofosem nesa Sinamo kanse ampa efiasem ye sebe akoda brofosem ampa ada brofosem so ampa ya wokan na nyina obi apebro ni de ye mpa ye ne aye de sebe ampa se de wokan obi apebro ni de ye ne de ne aye de ye mpa di mesese makoma mrepa bi memo aba na ye di ho nkomo na ye ho kwan ya de sima baye no ho sima ka mo bomu yi o ma ba de nchen no ni mo di ho nkomo na ye wura susu no na taboti no bi bia wi be yo so de man so ba tia no on de man be wa juma wa tu stamu se de bia ba ye ko so do was Ofoda mo aso so for the wa oja chire no ekofom to asina na ya pija wati Professor so yo Rabel kan bom na to aso na ye mam Professor elu ase kan bom na se de onum de no fati ti omo na bibia nya ngoso so de masi omra omo bom asina che ira simachi ano
Hey.